Na amanfoɔ ka sɛ ɛyi Samba yi. Sɛ ɔmo sɛ ɔmo nya ne video. Samba Yɛakɔ O'Neal. akɔnya ne video. Aberanteɛ no ɔso wa o. Ɔso wa. Ei, ɛ ɛyi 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 ɛ Del Piero. Del Piero. Kyabate. Del Piero. Fa fa Samba to so. Sɛ Samba. Ti anɔpa ne yɛ so ɔyɛ left footed. Ɔnyɛ left footed o. Ɛɛ. Ei. Ɛbi nye video wei wei deɛ wohu ne yie. Wei deɛ ɔka ne kurom kasa. Oh. Aha oni. Ee wɔ ɛbɛma mu. Aberanteɛ ne ɛbɛma mu. Ɛbɛma papapapapapapa. Wei ɛwɔ ne Germany a center back straight. Ayi bɛma mu hwɛ hwɛ hwɛ. Baji bo ɔsɛ ɔsɛ ma bɔ bi da ne pass no so ɛfɛ o sɛ osi gye ɛgye bɔɔl no. Ɔn sɛ de kɛse. Ɛɛ etwa pass no. Ɛɛ. Nsɛ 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 yi okɔ Europe ahɔ. Sɛ woyɛ center back a. Ɔmo consider nneɛma bebree. Ne sɛ wowɔ exceptional qualities. Mhm, te sɛ bi a Fabio Cannavaro. Na woyɛ center back ɔmo ɔmo hwɛ ɛyi fit bi. Ayɛ sɛ wo reach that in especially the Germans no. Etimi mi nu mmienu ne yɛ te ɛsɛ Robert Huth ni bɔɔbɔ. Adeɛ kye a German fo ni mu ɔmo national team. Ɔka ho. Ah, Samba no no. Samba na edi agorɔ wɔ park so no. Ne touch no anaa wo mu obi da wohu sɛ wobɛhu bo ɛɛ the way osi touch ball no. Asɛ wɔ confidence. Very good very good. Wɔ confidence. Ɛɛm ɛyi Tino. Ibo. The hia ne sɛ ɔbɛyɛ good addition to the club. Good. Na ɔbɛ raise the level of their central defence. Yes. Because based on what yehu ne last season no, Kotoko hia major investment. Kotoko hia major investment ɛwɔ centre back position no because Tino you will need a solid defence. Ayɛ a mɛnhwɛ only the number of goals wɔn concede sɛ ɔtɛ mi kyerɛ ase but even the number of chances a defence ne concede because sɛ yɛn fa sɛ Kotoko ne Accra Lions ɛbɔ Baba Yara Sports Stadium na yɛ wie game no Clementino Accra Lions foɔ create about 10 chances, 10 clear goal scoring opportunities na wɔn hyɛ mu one na Kɔtɔkɔ soso attack no create 5 chances. Jibo wo de fa kyɛ mi mo sɛ ɛɛ mo a mo hwɛ sound no mo mmoa yɛn na mo sɛ ɛɛ nnwom bi nenam akyire nti mo mo mɛboa yɛn why. Ɛnyɛ ɛyi so so mi so. Nti mo mɛboa yɛn yɛn kɔ akɔ ɛyi Jibo. So mi so so ɔgyegye nipa o so mi so yi yɛ yɛ tie mu ha na ɔno nso tie mu wɔ hɔ so mi so yi obekum nipa. Hmm. Ɔyɛ firim. Yeah. Bia yɛ kama. I think sɛ. Efo no no ewiɛ so ayɛ kama. Wala wala de ni da o. O na sɛ dɛ wɔn kasa obi ayɛ kama ebi kɔ didi amɛn. Ɛɛ sɛ sɛ deɛ wa ti ati ni yie ɛna so de tv na ni da hɔ paa. O na o ka o. Wei na. Yes baaya sɛ ɔnyɛ fitiri nti wate so. Ɔno nso deɛ ɔnyɛ fit na ɛnyɛ ne production no ɔbɛkɔ akɔgye ne sisi ɛ. Okay, eti ti no. Ati obi si is okay na ɛsɛ adwuma na na Eti aberanteɛ no ɛfɛ ne Samba no ɛna ne din nso sɛ din bi wɔ hɔ a ɛnkyɛ na ato nipa ano ne Samba. Samba deɛ ɛyɛ din a wo deɛ mɛnkɔbɔ O'Neil ne ho ahwan ne nkɔka akɛsɛ. Samba. Wohyia no baabi a Samba. Samba. So ɔte ɛm ase. And Samba no so sɛ ɛyɛ ɛyɛ the beautiful Brazilian football. Tuo nkama pɛ wɔ ne hwan ɛwɔ akyerɛ sɛ ba sɛ ɔstate a. Ɔbɛ yɛ ɔna yɛ sɛ adwuma no. Wona ɔta yɛ. Yɛ hwɛ deɛ. Ba yɛn nya nhwɛ ne full game na adeɛ baako ama yɛ impress. Ɛyɛ ne stature. Ne physical presence no. So ɔte me kyena se. Ɛna ɔwɔ ɔwɔ personality. So ɔba ɔba wo so a wohu sɛ yes player na ɛyɛ ɛba so. Team no ɔmo bɔ deɛ asɛ ɔmo nyinaa yɛ mmarima o. Ah na sɛ no deɛ Congo ne so wɔ bɔ bɔ wɔ yi Chad, Niger ɛna Burkina Faso. Oh, okay. Ɛna Africa no terrain mu. Ɔyɛ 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 traveler. So ɔte me kyena se. Eti Tino yɛn nyinaa bɛkɔ akɔhwɛ Samba. Because sɛ kɔtɔkɔkɔtɔ international player na ɔmo de ne ba at least ɛyɛ sɛ ɔ ade biribi sonko to team no. And recently yɛn hu hwee koraa no yɛnya international players bi a ɔmo aba kɔtɔkɔ sɛ ɛnyɛ ɔmo nyinaa koraa na dodoɔ naa no a ade biribi to kɔtɔkɔ team no because yɛn hu hwee yɛn hu Fabio Gama. So ɔte dɛm kyɛn ase second season yɛkɔhu Mfege yɛhu Mfege ɛne Mbella sɛ ɔte dɛm kyɛn ase ɛna akyire yɛbɛhu Zeze ɛne aberanteɛ fɛ ne sɛ Mukwala. So wɔn de mekyɛ no. Eti sɛ Kɔtɔkɔ kɔfa foreign player, it should be a foreign player. Sɛ sɛ wɔn afa three. Report a ɛba fa left back no ho deɛ, ɛm sɛ kɔ technical team no agye no atom. Yɛsɛ wɔ pia. Deɛ wobɔ ne din. Smart no. Ah, smart. Okay. Okay. Ɔmo so ɔno deɛ. Ɛna akɔmia koraa agyegye ne maame. Ɔmo se ne mmirika tu ɛfɛ. Okay. Ɛna ɔpaase ɛna ɔwɔ akoma wotumi kɔba. Ah yes. Bafo, bafo kasa wa kari bi. Kasa wa kari wosi deɛ. Ah, mirikatuo deɛ. Bafo tie ya ayɛ. Sɛ ni mirikatuo yɛ fɛ. Yɛ hwɛ bɔɔl a obi. Onim bɔɔl ni bɔɔl. Moro tɛma yi moro di kɔ ayi ano di di mirika. Onim bɔɔl onim kura so fine na mirikatuo yɛ fɛ deɛ. Bafo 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 wei. Bafo awua bafo awua. Manchester United fɔ kɔfa play mu ne efe ni bebe. Akwa ne mirikatuo nyɛ fɛ. Sɛ ɔte ɛmu sase. Ah. Wɔyɛ sɛ deɛ ɔpem bɔɔl no akyɛ sɛ bɛma ba paa wokɔ no so a bebe na ne mirikatuo nyɛ fɛ nti ma ne bɔɔl no korɔ ɔbɔ no nyɛ fɛ sɛ ɔte ɛmu gyina se ba left back yi deɛ ɔmɔ ti ɔmɔ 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 hu samba no so far Van Dijk Van Dijk ɔmɔ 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 hu samba no te sɛ ɔmɔ ba ɛyɛ wobɛn o tv a kyinkyin kɔto promise tv yes na wobɛn ɛyɛ o Facebook a anaasɛ o computer laptop bi a Facebook no yɛ sɛn promise radio promise radio anaasɛ ɔyɛpa and promise sports ɔyɛpa and promise sports promise and ɔyɛpa and promise sports yes ɔyɛpa and promise sports etiti no deɛ meka nyinaa ne sɛ kai oh ɔnyɛ player ɔbaayɛ ɔnyɛ player ɔbaayɛ sɛ ɔbɛyɛ justify okay sɛ ɔtɛ mi kyɛn ase ɛnyɛ player ɔbaayɛ sɛ ɔbɛyɛ justify wonim sɛ mfege ne ayi mbɛla na ɛsɛ ɔmo bɔ matches ma mpanyinfoɔ hwɛ ansa o baabi de ɔbaa yɛ obeduru ɛnɛ yɛ obeduru kumasi ɛnɛ yɛ wayɛ medical ɛnɛ yɛ a yapa na ɔntoma ɛkyina okoye training nti ɛkyerɛ sɛ qualities bi wɔ ne mu eti ne yi aberante ɛfɛ ne sɛ samba yɛbɛma na kɔ aba na ayi obi send me message sisi ɛ. Samba mi kɔ mu ɔkɛ. Asa kɔfɔ pɛ sɛ ɔmu nya commentary kakra wɔ samba ɔba asa bi bo wohwɛ samba no. Samba samba di akɔ pa oti. Ɛna ɔbɛ pa oti. Because bɔɔl no sɛ sɛ wa clear 20 a emu bɛɛ. Ohwɛ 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 video wei di anɛ sɛ ne recent ayi o because ne rasta naa na ɔde gyina park ne so no. Ya ya deɛ ɔde san ne. This year deɛ no twa rasta o. Ɛne pass nso ɔyɛ pass na kyerɛ sɛ tie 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 asam ka kyerɛ no this year no twa rasta. No dabi dabi eyi siasia players na akɔtɔ. Wakɔfa top notch o ɛno deɛ ɛno deɛ ma ɛno deɛ no korɛ. Samba so onyi ne ti. Nkɔfa top notch. Sɛ ɔte ɛmɛ kyerɛ ase. Ma Samba mmɛbɔ bɔɔl no wɔ park ne so na yɛn hwɛ sɛ ɔbɛyɛ adeɛ na ɔbɛma coach ne ne team ne results ɛno ne hia. Ɛyi aberanteɛ fɛ ni Emmanuel Antwi. Ɛno a ne picture bi a mehwɛ yɛ ontwa ne ti no sɛ Clementino ontwa ne ti no ɔbɛbɔ bɔɔl na ɔbɛma results a ɛno ne hia because at the end of the day coach ne deɛ wohia ɛyɛ results to save your job. Sylvester Boadu sɛ deɛ ɔhwɛ yi deɛ aberante no yɛ good. Samba Samba pem o. Ɔpem paa. Ɔkae first yɛsi nkɔ mu. Ayi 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 pas ɛ pasi kura mpo. Ayi pasi pasi. Nkɔ mu. Intimidating nature no ɛbɛboa. Ɛbi o kyerɛkyerɛ hɔ a wọ́n sɛ last kɔtɔkɔ ne ɛbɔ kɔn n'ataade hyɛ wɔn paa ne apem ahyɛ. But with the way ɔde yusu ne ti no di agorɔ a ɔde ne ti no bɛ twiw ne bɔɔl ne nyinaa. Ɔsɛ ɔmo a ɔmo hwɛ no Mr Kwame Osu Donkor. Obi si Samba and Blay. Ɔse not only his stature but also his ball control. Yes. Passing. Ɔsɛ ɔmo ni bɔɔl Confidence on the ball. Ah. He will be a very good addition. Ah. Sam tie but but tie last ball ba. Tie last part ni yɛ. Ɔse. Mɔmi tie message bi sɛ. Last one ɔse Samba regye ne Samba. Kai. Ai. Fada ma mi jẹ onyimire. Yes, and amanfoɔ so contribute to ebo. Ebo so so yɛ ebo so yɛ listener of our program for yɛ program ni agorɔ. Yɛka foreign players ɔmo ba you could see sɛ their standard ne wɔ soro nso their additions aba. Sɛ yɛkɔ yɛ akyi kakra a yɛnka Ameture. Yɛnka obi te sɛ Son Yakuba. Hey. These are players ɔmo baeɛ no wohu ɔmo level na sɛ ɔte ɛm because foreign player a wɔbɛ Clementino nokorɛ ɛne sɛ na katua ɔbɛgye no ɛbɛkyɛ ɔmo a ɔmo ɔmo yɛ Ghanafoɔ no. Yɛ Mukwala bɔɔl last year yi na Clementino Mukwala gye 4,000 wohwɛ ne bɔɔl na ɔbɔ no a ɔboro so koraa anaasɛ ɔsɛsɛɛ sika no. Eti sɛ Samba ɛba na ebi a Samba bɛgye 2,000 bi a Samba level no should be above Kɔtɔkɔ centre backs no Ansu ne Nurudeen ɛne Justice Blay mo. Chibo, Samba, mamfa mmienu nsɔ so. Eugene Sarko deɛ ɔse Samba is too good watching from Sweden. Ɛna ɔse Samba, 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 very confident on the ball. Ɛno yɛ formidable Basti ne deɛ ɛno no. Ɛna Nana eh, Jaden ɔse Samba Saba. Yes, nti ɛna obi se Samba and Blay. Ɔhene ba Nana ɔsɛe. Nti egu so ba. Nyame yɛ adom ɔkyena, wosɔre anɔpa na kwan kakra bi wɔ hɔ a wode samba nnwom na wadu adako gyaakye na wakɔhwɛ samba. Prince Young so de aba ɔse information ɔwɔ ne sɛ samba ne club a na ɔbɔ no ɔbɔ last game de ma ɔmo on Tuesday na sɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ active. Oh, okay to wie ya na na ɔfa flight ba ha no sɛ ɔte mekyɛ n'ase nti yɛma samba akɔ aba bienvenue samba ɛha nti yɛsɛ waba. We have Joe Hendrich wow. Eugene Sarko deɛ ɔsɛ ne na yira ayɛ sɛ ɛyi gyɛmi check deɛ no ɔpem no ɔde wo ba fam a ehu paa. Eti yɛn nyinaa yɛbɛkɔ akɔhwɛ no. Okay. Ɛne deɛ Samba de bɛbrɛ Asante Kɔtɔkɔ nti Samba. Kwadwo Ɔboɔ Daniel ɔno nso de ne deɛ aba wɔ Samba ho. Saa o ba based on deɛ yɛhwɛ yi. Oh yes Jibo Jibo sɛ. Mɛ adeɛ baako a mepɛ ne bɔɔl deɛ gye sɛ makɔyɛ no wɔ training grounds. Ba adeɛ baako a m'ani agye ho ne sɛ. Sɛdeɛ ɔsi gyina hɔ no, ɔkura centre backs foɔ body. Sɛ ɔte deɛ mekyɛ no ase. Ɛna ɔba a, wohu sɛ yes, bɛrima na ɛba no. Kane no a na Kɔtɔkɔ wɔ Frimpong Manson, Ampea ɛne Opeli no. Kamatino, sɛ ɔmo pie kura ɔmo body no nko ara no, wotumi dwane. Ah, Ampea, Ampea tumi soa obi na ɔne ne nyinaa tartan track no so. Wontumi ne wontumi ne ampea wontumi ne ampea nkɔ wiem mmɛsi fam wɔ abere a woyɛ ataaka ampea bɛda fam ma wo asɔre. Opele kura deɛ gyae. Frimpong Manso deɛ ɔnso ɔno no ɔyɛ intelligent. Frimpong Manso nka na ɛbɔ yi a yɛbɛti hwɛ akasɛ Frimpong Manso koraa yɛ bi a defender bɛyɛ koraa. According to Alhaji Musa, Frimpong Manso started football as number 10. No, sɛ ɛkyerɛ bɛbɔ 6. Ɔsɛ Frimpong Manso wofa wofa ne career no a wobɛtumi de Michael Essien atoto ne ho. Essien was a, a centre back but otumi bɔ midfield. So ɔte dɛm kyɛn ase. Ɔkɔɔ Bastia no na ɔmo yɛ na fully as as as, as a midfielder. But ɔbaa Chelsea kura na eduru point bi a na Chelsea ɛkɔ ahohiahia mu a Mourinho tumi de ne bɛbɔ centre back. Ɔkɔɔ Real Madrid otumi bɔ right back nyinaa. So ɔte dɛm kyɛn ase. Eti Frimpong Manso deɛ anytime a mehu Michael Essien biara mese ɛyɛ Frimpong Manso pɛpɛɛpɛ. Eti sometimes you need such players Clementino ɔno firi soro bɛsi fam a wosɛ yes. Ba obi sɛ mo enjoy ne yɛ a mo nhwɛ pitch no nso. Ɛno nso yɛ asɛm o. Ɛno nso yɛ asɛm paa na onipa korɔ ka no. Ɛno nso yɛ asɛm o. Nkɔ deɛ yɛhwɛ yi deɛ pitch yɛ da so yi deɛ. Anɔpa yi na mekɔ hu mfoni bi. Ɛm sɛ Richmond dabi. Yɛsɛ ana pitch. Pitch pitch. Ɛyɛ important. Yeah. Ɛyɛ very important. Bɛtuma sesa bɔɔl bɔ eyi. Pitch ni kura bɛtumi ama bɔɔl na wonim bɔ no. Wobaa bɛhwie. Yes. So ɔtɛ mi kyerɛ. So baba yàrá no ɔbɔ a. Ɛnura na mehwɛ ɛyi ɛna anɔpa yi na mehu picture bɛn sɛ Richmond Lamte team no. APR. Lamte abɔ ne first game ɛyɛ friendly game ɛde ama wɔn. Ɛna wɔn de pitch no si ade hwɛ pitch yi hwɛ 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 adeɛ yi o hwɛ. Pitch abɔ ne first game wɔ so no. Ayi o de hwɛ eni eni eni. Wow. Ɛna mehu yɛ. Sɛ wohwɛ pitch wei a Clementino ma. Tanzania asɛm ne yɛ kɛn ɛhɔ yɛ. Ɛm sɛ wɔn kɔ pre season. Rwanda wɔn no wɔn afiri Rwanda wɔn kɔ pre season wɔ baabi. Okay. Sɛ ɔtɛ mi kyerɛ sɛ. Asɛ wɔn na ne wɔn na ne team na kɛyɛ kɛ ɛkɔ mu no ɛkɔ. Ɛkɔ bɔ friendly match no. Ɛfɛ nti wɔn bɔ no wɔ Tanzania. Sɛ ɔtɛ mi kyerɛ no ɛnɛ ne wohwɛ wohwɛ other African leagues na wɔn ni fine ebi wɔn wɔ one or two stadium bi a ɛyɛ fɛ but wɔn sɛ majority of the teams no wɔn pitch ɛyi wɔn stadium ne ti sɛ bi a Gold Stars deɛ yi Aduana deɛ yi. Ebia Obuasi Lincoln Sports Stadium, sɛ ɔte me kyɛn ase, ebia Elwak. But the difference between yɛ ne wɔn ne sɛ, wɔn make sure sɛ wɔn bɛ maintain wɔn pitches no yie. Na bɔɔl koraa no wote akyire na wohwɛ na sɛ pitch no ɛɛfa a, bɔɔl no fɛ koraa yɛ ɔdɛ. Na wokɔbɔ bɔɔl pitch a ɛso nyɛ a, Clementine da bi agye sɛ ɔfe w'ani. Nti ɛno nso so deɛ nipa no ka no me ne no yɛ adwene mm. sɛ pitch so so ba bɔ bɔɔl so ɛyɛ important nti yɛma samba akɔ aba na yɛahwɛ sɛ de nneɛma bɛsi akɔ mm. ɛyi na baafo ɔka ha asasɛm no baafo awie mɛ mɛdi nkɔmɔ kakra mɛdi nkɔmɔ wɔ ha asakyɛ bɛwie ma kɔdi nkɔmɔ kakra wɔ hɔ players deɛ ɔmo na ɔmo bebree di nkɔmɔ paa mhm. ba problem ne ne sɛ player no bɛfrɛ ne nɛ ebi ɔne ne manager sɛ ɛkyinɛ bɛba mm. ɔkyina ne bɛso yes na ɔma saa ama no excuse. Mhm. Ɔtwɛn ɔtwɛn ama no ne. From information kyerɛ sɛ coach Watara ɔne players nkura ni nkɔmɔ na ɛboro 10. Oh, yeah. A ɔno ara fa phone ka kyerɛ player no kyerɛ ne role. Adeɛ baako a Ouattara yɛ ne sɛ, sɛ wɔfrɛ wo Clementino na wɔhia wo a, ɔbɔ mmɔden kyerɛ wo deɛ ɔde wo bɛyɛ. Sɛ ɔte ɛne deɛ ɔ expect firi wo hɔ. Ɛna deɛ na ɔno nso so no woba house na ɔyɛ ma wo a, ɛbɛtumi ama wayɛ adwuma ama no. Players deɛ ɔmo ne bi adi nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ deɛ akɔ so papapapapapapa. But problem no ne sɛ, ɛnɛ Ghana players no, Yemen bi ne Tanzania bi ne Rwanda bi abɛbɛm ama seesei no abɛyɛ problem. Anka ɛnyɛ hu biara sɛ Clementino team firi Yemen. Anɔpa na captain woka ayi ayi Kasim Razak asɛm sɛ wɔwanya ayi no awan. Nokorɛ wɔ mu ne sɛ ayi no deɛ wɔ hɔ o, nyɛ nɛ na ayi no baeɛ. Asɛm no nokorɛ ne sɛ Kasim Razak no wanya offer bi wɔ abokyire. Eti wɔhwɛ wɔwɔ ani mmienu. Ha so feel sɛ nka offer na wɔde ama no no ɛne sika nka wɔde tua no bosome no. Ɛyɛ. But ɔhwɛ 2000 bi 2000 no wode ba Ghana sika mu a $2000 no Clementino wode ba Ghana sika mu yɛ 30,000 Ghana cedis. House so a ɔfa nam sɛ between 9,000 to 11,000. Nti 12,000 koraa bi. Sɛ ɔte dɛm kyɛ no ase. Nti owura ni mmienu a na ɔkɔhwɛ n'akyi. Ne maame akɔsu ayi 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 ebi a ne maame Hajia. Adwabrago a ɔwɔ ayi. Ebi a Hajia baabi a Hajia teɛ ɛne Hajia abrabɔ mu. Mekɔgye 30 no a bosome biara na mesɛnde ebi a 5,000 6,000 to bi a bɛyɛ 10,000 ba fie a ebetumi asesa Hajia ne me nua mo abrabɔ. Footballers deɛ Mizotuo ayi sorry Clementino. Especially Ghana ɔn sɛ first koraa no ne yɛ sɛ asikafoɔ ma mmɔbɔ wo papa no maame wɔ sika na wonim na akɔgyina park so na abɔbɔ a wobɛ fie a Clementino yɛbɔ wo mpo wo maame ne wo papa ni sika na akɔbɔ bɔɔl na abɛba a mimi sɛ mekae sɛ mesua mmerɛ bi a mekɔbɔɔ bɔɔl mebaa ne abobɔ me fufu mayi me nyɛ nka mbɛkɛn woka ne Kumasi na muhu bi yɛ nkuro nketewa mu dawdawda bi mmra no hwɛ wobɛdɛ abobɔ nso si hɔ akanyɛ saa saa bere anka meteɛ yi ebi aka me ne Mercy kura na ɛpere world best kyɛ sɛ amane di ayɛ wo kyerɛ yɛbobɔ nso asɛ ɛno asɛ sɛ too sɛ asɛ tiɛli o ebi a mema kɔ Cote d'Ivoire aka bɛti no yɛakɔbɔ bɔɔl ɛwɔ Agyɛkɛ school park so a mesɔ French fo wonim French fo ne sɛ dɔm si bɔ bɔɔl yi mesɔ French fo mede wei toa mede wei toa saa tam kora na bɔɔl yɛde yɛ nan fa so nya mae ɔmo wie a na ɔmo tu me din Petit Pele because saa bɛ na abɛdi na ɛwɔ so sɛ ɔte dɛ mekyɛn ase baa bɛbɛ fie no na maame no papa asɔ mɔma no na ɔmo te hɔ bɔɔl yi so yɛbɔ ne TV so deɛ ɔmɛmo ahwɛ bi ba yɛ so kɔbɔ a wɔn nan ho bɛtiti wobɛkɔ akɔfɛ kuro de aba fie Nti yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ wɔn nneɛma a Clementino bɔɔl no koraa yɛ mo ankɔbɔ. Nti wɔn a wɔnya opportunity bɔ bɔɔl no, wɔn na ayɛ na wɔn akɔyɛ fie anidasoɔ. Nti na sometimes yɛka footballers asɛm a mesi yɛnyɛ ka especially yɛyɛ part yɛ a yɛfiri mu. Hwɛ sɛ wokɔ kan the story of aberanteɛ fɛ no sɛ Caicedo. Obi kɔ ka sɛ Caicedo epɛ sikasɛm a, woahwɛ onua mu hyia wɔn bɛpa w'asom. Me me ne footballer bi atena, Clementino, ɔkɔbɔ match wie na ɔba fie a, abusua no sa line na ne winning bonus no a wagye no, wakyɛ de Ghana na? Ah, ɛwɔ asafo ha yi ara. Ah, me mma, ma me ma example, Prince Antwi. Former Kotoko midfielder no. Prince Antwi ɔbɔɔ King Faisal Asgold. Ɔkɔɔ Borussia Dortmund, ɛhɔ na ɔkɔbaeɛ na ɔbɛnya, ɔnyaa Otto Addo no. That time na Otto Addo wɔ Dortmund. Obeduruiɛ no, na Prince Atwi te ayi ayi asafo post office dada mu. Ɛhɔ na no ahan ne dan. Osi yɛ sɛ kim. Ɔmaa no no ɔmo te dadeɛ so aba nyinaa nim sɛ bɔga aba. Ɔkɔɔ Dortmund de biribi aba. Tino, adeɛ adeɛ bɛkye anɔpa, awia, anwummerɛ, anadwo. Obiara si hɔ. Ɛso trials na ɔkɔɔyɛ. Ah, trials kɛkɛ. Yes. Eti sometimes e move beyond abusua koraa kɔ wo namfofo a wo ne wɔn sii so sɛ wo ne wɔn bɔ bra. Eti sɛ wɔn consider factors wei nyinaa edu point bi a bɛka sɛ ah footballer no ɔyɛ greedy. But na ɛnyɛ ɔma. Ebi a ti na ɔwɔ ti ha yi. Microphone yi a wokasa mu ne bosome deɛ de bɛma wo wowɔ yere wɔ mma mm. ba wowɔ fa bi ɛte mu kurom ɛyɛ fɛ sɛ Adankwa Adankwa ame 30 ɛte no afrɛ wo yaw ah yaw aso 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 o aka o ɔsɔ sɔ kati ha na ɔsɔ kati hɔ aso o nti ɛso a ɛsɛ wo de kɔ wafa nkɔ a ɛbi mpa yɛ so a na ɔmo bɔ maa no na ɔmo agye ɛbɛba fam okay yes mate mo yɛn kyɛn 2 2 minutes ɛm bafo. Paakra sɛ sona menkɔ bɛdo hɔ na menyɛ wei no mfiri hɔ. Nti ɔfa sɛ na medi kan aka no, House of Folk ɛyɛ dɛn a deals ndi wɔn bɛyɛ, but anhwɛ yi a na delay. Ɔse from what I have witnessed, I can say Samba is a combination of libero and a sweeper centre back. Ɛdi. Obesi ɔreba, bi no kura de ne to ɔreba, ebi si sɛ ɛyi ho ɛɛ frimpɔn ma so danger. Ɛya ah okay. Nti nti no ɛɛ ɛyɛ has ɔmbɛ ɔmbɛfa players no. Okay. But the fears is that ahwɛ ana timing no because has nso ɔmo breaking players no ɛna na because ɔmo bɛbɔ democracy cup no ɔmo recall wɔn yɛ postpone deɛ na ɔmo san break wɔn for some days ɛna ɔmo asan ma ɔmo aba. For what I know, so ɔmo bɔ democracy cup no wie a, Hearts bɛsan break players no for 2 weeks na ɔmo akɔ akɔ home, then ɔmo ba, then they move into proper pre-season ahead of the coming season. I think in between that time no ɛna ɔmo de bɛyɛ a lot of this work, because that time ne deɛ na afei sɛ woyɛ player na apɛ sɛ ɔba, they will tell you either you are with us or you are not with us, na yɛn hu sɛ bi a yɛwɔ plan B bi a yɛbɛtumi ayɛ no ho adwuma. Nti megye di sɛ Hearts nso so they will definitely do business. The difference between Hearts ne Kɔtɔkɔ ne sɛ Hearts ama na yɛ clear sɛ ɔmo nyɛ wholesale pushing away players no because ɔmo bi wɔ hɔ a ɔmo decide sɛ ɔmo bɛ mo second chance. I think anɔpa sɛ ɔbɛ de ne nan ka, for instance, obi ti sɛ Richard Ata, onim sɛ he is no more popular with the supporters no, but ɔmo friendly match ɔmo bɔ yɛ coach ne ma ne die n sɛ maka no over and over and over sɛ it appears to me sɛ Richmond Ayi may be given a second chance, because Ayi aka no 18 months with Hearts of Oak. Assuming Hearts of Oak decides ɔmo terminate contract na look at how much it will cost Hearts of Oak to do that, as against the other goalkeepers a ebobɔ bɔ ɔmo din. Nti ebi a Hearts etimi nya. Ee deɛ woka deɛ na sɛ ɛbɛyɛ hu Hearts ne sɛ nea ɔmo mfa obiara mma goalkeeping hɔ bio. Wɔn bɛfɛ bi ɛɛ n sɛ. Ata bɛwɔ hɔ na ayi asa wɔ hɔ deɛ. Nka ata bɛwɔ hɔ, I'm saying that. Ɔmo ama no so na ɔda. Some of the players no second chance na yɛhwɛ sɛ ebi a ɛno bi na ɛto kyema na ɛma a yɛnhu sɛnea ɛsɛ sɛ yɛhu nana yɛnim wo no. Obi wɔ hɔ nso de akwa na ɔbɛkɔ, obi wɔ hɔ akwa na ɔbɛkɔ, obi wɔ hɔ ma, and some of the players are going to the coach privately na ɔmo akɔ na ɔmo ne coach na ɔkasa sɛ ebi a ma yɛ opportunity na yɛnhwɛ mpatsɛ wate dɛm kyɛn sɛ na meka sɛ obi te sɛ Salim wafrɛ from US sɛ na ne ho nfa no, wakɔ US ɔkɔhwɛ ne ho yadeɛ, ɔbɛba. Ɔba a ɔpɛ sɛ onya opportunity no na ɔne coach ne tena ase kasa sɛnɛ ɛbɛyɛ a sɛ ɔtoa so ɔtoa so. Nti meyɛ sɛ ɔsɛ free next week kɔ after the wei no, independent cup no, a lot of democracy cup, sorry, a lot of this Hearts deɛ no so ɛbɛ start atake shape. Sɛ obi sɛ Kɔtɔkɔ 20 no still on course ana? Yeah, still on. Afrane Isaac. Still on course. Okay. Sɛ next ɛnɛ week. Okay. Ah, ɛnɛ week. Eh, saa. Na eyi ni ɛ ɛ ɔmbɔ wɔ ɛni wi anum kwan. Abɛn o. Ɛnɛ week. First match ɛbɛyɛ den. First match ɛsɛ. Ɛnɛ week. Ah, dabi ti. Ɛnɛ week yɛ 18. Ah, match na yɛ 20 ho a na. Match na 20th. Eh, dabi, match na. 2 days ɛyi no ɔbɔ. Eh, nti nya abotere. Sɛ de osi kan de ano ɔden. Na ɛnyɛ na week. Eh, basa match yɛ 20 basa sɛ ɔkɔ 18 fa. Eh, wo kan ne week di a trouble. Ah, sɛ Dabi, ti. Eh. Nka nka sɛ. Ti ti. Ɛnɛ yɛ yawada. Na ɔkye 18th. Oh, sɛ Obed. Dabi, ti bu mi nka ne sɛ. Former Kotoko PRO. My good brother sɛ Obed. Ɛsi asɛm a yɛ ka. O kan ne week yɛn nyinaa yɛ ma hyɛ. O sɛ obi ayɛ din. Baafo anaa yɛ ma hyɛ o. Wanyɛ calculations na yɛn bɛ so bɛka sɛ ɛna ahwɛ yi a ɔyɛ calculation na ɔn bɛ bɔ democracy cup no. Na ɛsɛ nɛ ne ɛnura week. Ɛnɛ ne ɔkyena ɛyɛ sɛ ɔmo kɔ yɛ ɔmo application o. Applications no, Jibo, let me tell you something. I know as a matter of fact sɛ fortunately Kɔtɔkɔ ɛnya ɛda no bɔ so saa fast track ayi ɔmo wɔ ɔmo yɛyɛ ne ntɛntɛm ama ɔmo no bi, ɔmo ɛma a top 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 journalist a kurom ha deɛ nso obi anim sɛ ɔyɛ so close to Kɔtɔkɔ ɛne. SWAC president ana toa so toa. Toa so, more information. Ɛne ɛkɔ embassy hɔ ne ambassador ne consulate no ne. all those people no had a Ɛkɔ kasa. discussion ɛma ɔmo te aseɛ agye atum Sɛ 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 ɔmo yɛ no, ɔmo yɛ no express. Because kɔtɔ signing, yeah, I think express kɔtɔ signings no, challenges kakra wɔ wɔn mu no, ade ade no, players no ɛbɛboa no by the time they will be playing the Democracy Cup. Nti ɔmo wie a, then nti mi yɛ sure sɛ ɔmo sign player bi a ne din bɛkɔ, ɔmo sign player bi a ne din bɛkɔ so ɔte ase. Ne din bɛkɔ yi. 17 names. Ɛbɛkɔ embassy hɔ nom. Dɛbi. Ɔmo sign player bi a ne Ebi din nya bɛkɔ maa ɛkɔ na ɔmo de embassy hɔ kɔ. nom. That's what Saa na ɔmo yɛ no. That's what I Na player no so gyina yi. Ah, Dɛbi, sɛ player no kɔ no kɔ yɛ ɛyi ne. Dabi, ɔmo de ɔmo nyinaa bɛkɔ Accra. Abom. Akɔ embassy hɔ ama embassy fo no ehu wɔn mo, then they will issue the visa, I think a day or two, and then they travel. Ɔmo bɛ mɔ ɔmo ayɛ fingerprint biara. Nti no, dabi, 18th na ɔmo bɛkɔ, 18th na ɔmo bɛkɔ. Ɛka ho bi na Okay. legends no ɛ. Mama, mama, menye wei na amebrɛ no why.